Mpakyɛw, 6 Na years mekɔ ni. Pentecost Na awadeɛ de mekɔ mawo Baasere. 2 months. Da bɛn? Anadwo 6 years na ɛyɛ Wukuada ahomakye 1:30. Anadwo na me ba no asɔre nti wɔnum ne fo wie ne wɔn a na ɔda me nan so. Ɛna medane no too hɔ na sɛ meda ne nkyɛn hɔ. Nti meda ne nkyɛn na m'ani yɛɛ sɛ deɛ ɛrekɔ mu no. Ɛna metee sɛ obi to hyɛɛ me so. Hey! Ɛda me so wɔ mpa no so. Na ada woanto wo pono? Yɛ me pono no mede ayi na ɛto akyiri. Dadoa na ɛto akyiri nti metu ma na maka dadoa no ato Na na akyiri. bɛrima a wɔne wo woyɛ no wɔ he a obi bɛto Pakyɛw, ahɛ wo ɔno no soɔ? te ne fie nko na me nso mete me Nti na fie. kyerɛ sɛ bosome 2 koraa deɛ wohu kuro sɛbe ɛso Pakyɛw, ne yɛ ɛnwui ɛna ɔno no bɛyɛ trɛ paasen Nti ɔbaeɛ abɔ dam paa. Ɔbaeɛ na odum light no, na odum abɔnten light no. Nti m'ani teeɛ na meteatea na menim sɛ bia ma light off. Nti ɔyɛɛ na ɔde ne nsa kata ama no na ɔse, sɛ woteɛ mu a, mede sekan no bɛwɔ wo. Nti na mesan team "Jesus, Jesus". Nti wɔyɛɛ na wɔtwee sekan nti wɔde wɔ me na me nsa soo mu na wɔtwee sekan no faa me nsam. To nsɛm twae. Pakyɛw, ani. Fa kyerɛ me, fa pagya no sei. Ah. Mmienu Ah. mmiɛnsa ba ne wei mmienu paa na ɛkaeɛ. Nti klaase no ntumi mfa nyɛ hwee. Nti wɔsɔre firi me so na mepie ba abɔnten na mesɔɔ me dɛ Na abɔnten light no. ɔsɔre firi wo so saa no, ɔdaa wo soɔ no, wammia bia sɛbe wo nufu anaasɛ bia adɛn na wase wafikyiri w'ani ayɛ a wɔhwɛ me. Moba na yɛma mo tutorials a na asɛm modwane no, asɛm no yɛ judgement nti ɛsɛ mehunu napɔ ne napɔ so. Pakyɛw, Na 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 ɔda me so na na bedsheet ne kata me ho nti nti wɔpaa bedsheet no. wansɔ wo baabi a Meteatea mu no ɛna meyɛ wo cross examination saa no, wɔsɔ wo nofo, wɔde wɔn asam asadeɛ ne wonni kora timi hwea, wɔtimi hweae Pakyɛw, daabi. anaa? So ɔyɛɛ sɛ ɔne me bɛda no na meteatea mu no ɔde Nti ne nsa kata ama no. Nti wamia wo nofo ano dwɔɔto no? Pakyɛw, daabi. Na wohwɛ no a, na ne bɔsa no anaa ne tora sese no na animu no anya ɛhwen wasere piesie? Pakyɛw, light no nti na dɛm wayɛ so nti na Sɔfo maame, ate ato mu o, wɔmfa me saa wae na Pakyɛw. Mate ato mu abaayɛ a na esum wɔ hɔ nti woahu sɛ ne tora sese n'anim flap no anya hwen. Pakyɛw. Ayo. Nti ɔtwee sika ne faa me nsam saa no Awo, so ɔsɔre wɔyɛ yɛ nipa bɔne. Nti ɔsɔre yɛ na mepie ba abɔnten na mesɔ abɔnten light no na asɔ, mesan sɔ ɛdɛm light no Na na asɔ. asɔ. Na meteatea mu nti na sisterfoɔ bi wɔ yɛ dan n'akyi hɔ nom ɛna opie ba na ɔsi akɔ so adɛn na mesi obi abɛto ahyɛ me so abɛtwa me sekan, na wɔgye me ba no too ne nsa so na wɔde no kɔɔ mu fie hɔ nom ne deɛ ma wɔ n'akyi no two 4 years. Wɔgye na ɔde wɔn kɔ nom kaa sɛ ɔmpɛ bla baako sɛ wɔmfa me nkɔ hospital mu hɔ nti wɔde me kɔ hospital ma to anse na m'ani so bili me Awo, na baatan. Mehunu baabi a na wɔn yɛ fa so wɔde nsuo si mu so na wɔn pam me nsa, wɔn pam no koraa mogya no wɔn pam a na atete afam na wɔn asan apam. Baatan a wawo mo no. Nti anim teteɛ na wɔde me baa fie na me kunu mu de me kɔɔ Kumasi Police Station. Yɛkɔ report yɛ da a report ɛyɛ a yɛhu nipa korɔ yɛyi yɛn ne ne yɛte yɛ baabi. Nti 3rd June na ɛyie wɔ hɔnom na abɔ anwummerɛ 8:30 na mekɔ akɔda me kunu hɔnom ɛna yɛ kurom hɔ nso so borɔno borɔno wɔ hɔ nti borɔno na Saa ɛyɛ atwema taabuo mu yi? Patwan. Nti borɔno no a mefaa so no hɔ yɛ asɛe bia ɛyi kokɔ ase ɛhɔ no yɛ mfikyiri mfikyiri kwan ayi saa nti meduru maame bi dan akyi no, yɛfrɛ no maame no, yɛfrɛ no Auntie Ataa. Nti meyɛɛ sɛ me mma no naa na bɔɛ no otwaa me se kasa me de manhu nipa korɔ ɛna ohyia me wɔ nkyɛn ɛhɔ nom a na ɔse bla na mese me mma, ɔse wo mma mebaa first a meto fom hɔ dɛ bɛbea mu a abusuafoɔ bɛfa wo funu. Ei! Nti na danseni bi wɔ yɛfrɛ no Na kyerɛ sɛ wokora wonim sɛ ɔno a Pakyɛ ɔdɛ. Ɛna ɔno sɛ bɛnya akoduro sɛ Pakyɛ ae. Na ɛsɛ ɔyɛ bɛrima a ɔwɔ kuro no mu? Ɔyɛ bɛrima, yɛfrɛ no Koo Baafi. Na ɔno ase wo pɛpɛn? Pakyɛ, daabi, menkasa ne ho koraa da. Ɛna ɔse wei a meto fom wo deɛ ada a mɛba First bio a mu. Meto fom wo bɛbea mu a abusuafoɔ bɛfa wo funu nti Ei! Na papa bi nso papa no ne maame no fie no asɛ Gyimi awudie pɛɛ ni. Maame no dan n'akyi no ne papa no fie nso so ayɛ sɛ abɔnten dan wɔ anim hɔ sɛ nti na papa no wɔ abɔnten dan anim, ɔno te n'anim hɔ. Ɛna papa no koraa kaa sɛ gya deɛ ɔkeka no na ho bɛtumi akyerɛ wɔ amfii no. Ɛna ɔkaa sɛ ma menkasa menkɔ nkɔbɔ me kunu amanneɛ nti mekɔɛ na mekɔɛ me sɛ bra wɔ ko sei ne sei ne sei na wɔba afie ayɛ dɛ aka akyerɛ me. Nti adeɛ kyeeɛ Sunday no, ne Monday ɛna yɛkɔɔ Ɔfoase hɔ kɔyɛɛ case. Nti yɛkɔɔ Ɔfoase kɔyɛɛ case no, yɛkɔɔ Ɔfoase kɔyɛɛ case no, yɛwɔ mu ara wɔn anhu na wɔn anya wɔn anya n'ankye no ara. Nti na nam sɛ bra Kwaku, seesei nnipa no a yɛkɔyɛɛ case no, wɔn nyaa ne nkyee no. Nti ei sɛ woyɛ dɛn na wɔsan kɔ kuro foforɔ so, wofiri kurom hɔ a na wokɔ na wɔ hwidie mu. Na wɔn kɔyɛɛ case na boys no bɛkyee no kɔeɛ. Wɔn bɛkyee no kɔeɛ no koraa no, busuani biara ansi hɔ ara na agya. Na wɔn kyee no kɔɔ, wɔn bisaa no, wɔn se ɔnoa? Ɔkaa sɛ ɔnoa. Ɔno koraa deɛ wɔse ae, wɔnkaa hwee, wɔnhyiaa me baabiara koraa nkasaa me ho, ɛma yɛkɔfaa danseni no ma danseni no bɛkasaeɛ. Danseni no se ampa, deɛ mekaeɛ no ɛyɛ nokorɛ. Na ɔno koraa ka kyerɛɛ no sɛ deɛ ɔreka no ɔnnya na ne ho bɛkyere no. Dɔ me so. Akwantuo. Maame. Wo ho te sɛn? Nyankopɔn Ei. adom. Nyame amfa fie aduabɔ mpɛ wiase dɛm. Sɛbe sɛbe mprɛ aduasa nyɛ Nyame ne yɛn nyinaa yɛsuro no a, wei ɛno ara ne sɛ tom kramo, fa Kwasi Abura, Kranka Brakune, ɛne bɔ kyerewa na wode a wode nan yi ama no, wowie a na wode kuu bunu, kuu yaa, asuo yaayaa aba ase na wode asili. Wiase bibia nu a ɛbɛsane ɛbɛyɛ yie. Wɔnam ane na afuru dendende didende. Dendenden sɛ ne hyewa nso a, sɛ ɔbɛpɛ wo na wabɛda nti, wei no kɔ ɔmo mfa nsuo no nyina nyina ne hyewa mu na ɔba a dendenden di dende dendenden di dende ada a ɛbɛhiri hu atwa na wawu na Kristo nti. Mo san kɔ yɛɛ case na ɛkɔ di ɛkɔ si sɛn? Pakyɛw ɛkɔ yɛɛ case no ɔdaa mu one week no a ɔmo kaa sɛ yɛkɔ court no yɛkɔ Abuakwa court nti yɛkɔ a na ɔmo atu yɛ ahyɛ da bi a 2 weeks one month Nti last month no wɔn ka sɛ yɛmmra 26 yɛkɔeɛ na maame nurse yɛɛ de no de asɛm no kɔhyɛɛ ne nsa no wɔn sɛ ɔkɔ leave wamma wɔn hyɛɛ 13th November yɛkɔeɛ a wɔn se han wɔmmaeɛ nti adeɛ kye a yɛnsan mmra adeɛ kyee ne yɛkɔeɛ na sɛ judge no bua asɛm no wɔse han sɛdeɛ danseni bi sɛ ɔte ne fie anim no a me nso mese menam ante ataa dan akyi ɛna ɛbaeɛ deɛ yɛgya boy no kɔɔto agyaa no ɔmfa ne ho no. Me nso so mete hɔ no, menni obiara. Me maame firi mu na mesua keteketekete. Me wɔfa ne me nana a wɔtetee me nso so a, wɔn nyinaa firi mu. Menni obiara a wɔtaa m'akyi ama enti na mede aba Sompaa sɛ mesrɛ mo a, mo adaworoma, monka Na me adɛn ho. sɛ wopɛ sɛ ɛdeɛn na yɛyɛ ma wo? Deɛ mepɛ sɛ moyɛ ma me sɛ momfrɛ no na momfa me ne me mma nhyɛ ne nsa, kyerɛ sɛ, ɛfiri sɛ yɛka asɛm no wie, mehu no biara a na ayamhyehyeɛ abɛtɔ me so. Mehu no bi a na me yam ahye me. Na mowɔ kuro no a wowɔ so no, ɛhɔ ara bi na ɔwɔ? Pakyɛ ae, ɛhɔ ara Montu hɔ mete. ɛ, anaa? Ɛhɔ deɛ. Montu mmra Kumasi anaa? Ɛhɔ na yɛfili. Enti ayɛ sɛ wote wo kurom, Pakyɛ ae. ɛna ɔno nso te hɔ bi. Pakyɛ ae. Nti wosuro sɛ ebia na, sɛ ebia deɛ ɛmaa judge no gyinaa asɛm no so buaeɛ no, ebia evidence a na ɛwɔ asɛm no ho no mu hɔ, mu ɔha. Emu nhyɛ da nyɛ du sɛ wɔbɛtumi de mmara no awe no. Sɛ, pakyɛ o, na wɔ sɛ nka wɔn ba bɛhwɛ sɛ asɛm no a meka no, ɛyɛ nokorɛ, bi asɛm no siiɛ no, ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Obiara nso ansi hɔnom amma ammɛhwɛ. Ɛno ara ne sɛ yɛse yɛgyaa no. Aane. Na yɛgyaa no wiei no, watrɛten wo? Wahu w'atrɛten wo? Pakyɛw, daabi. Abranteɛ no, ɛ, Abrampa, ɛdeɛn nhwɛmu na moayɛ? Yɛ, moannya ne number? Pakyɛw, ne number no, mekaa sɛ nka n'adamfo baako ma, ma, nso ɔse, ɔse ne phone asɛe. Afe na ɔkɔ akɔyɛ nti wɔyɛ wie a Me yɛ wɔbɛma. ɛyi Suzy w'asɛm yi me wɔ interest me ma wo up to benada kɔ yɛn a yɛbɛba hɔ why Abrampa ne IBG wɔn bɛba hɔ na yɛabɛhu sɛdeɛ asɛm no teɛ kɔ akoma to yɛn wate Nyame te ase na wo suro na nyɛ wo ne wo kun na ɛteɛ na ɛduru anadwo a sɛ ɔkɔda akun hɔ. Na ɔbaa kama sei ɔno nso ɔtwɛɛ deɛn? Wɔ ɔyere anaa? Pakyɛw daabi, me ne no na awo mienu. Ao ɔmɛyɛ why? Anaa n'adwuma nyɛ? Na woyɛ dɛn adwuma? Me tɔn me parazone. Na ɔno nso yɛ dɛn? Ɔdɔ afuo. Nyɛ hwee ɔba abɛyɛ ate nya aboterɛ mmere kakraa bi wate so ɔyɛ ɔnyɛ wo basaa Pakyɛw daabi. yɛ oh Nyame nhyira yɛfrɛ no sɛn? Kwaku Asamoah. Ao Agya Asamoah kɔkɔte wei deɛ yɛ na me ba yi. Ɛyi ne wɔfa yɛ kurom hɔ hene nti ɛhɔ ara na ɔmo firi. Aah ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ wate yo.